adwaboadwa ne no kani wofo wofa wonum so abiem omanfo bi etie kase no de ko ene de ba ensama yasi ne koso a yebeyi ne baako abone te sa adwe a yede se na ho opebrem no me din adikwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimu kan afi nsam ni nkyeremu ani ne mfiti ase eni Ahenkan FM what wasum Yamampani His Excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo oye Kristoni mapa ya asori osanso de ntoma bɔ mo dia no one wo mosom eye Anglican asafo na eno nam so National Communication Team member Emma National Democratic Congress NDC amanyuku emranim ni Beatrice Anan aka che mampani na nado senka beya anka Anglican som eni Kristo na awsom no nka beya ngonyai esanse Kristo som ono kakro nim ni se so obi e Kristoni a ewo se oye nnuama ebuo nipa enu kwan so ya de ebedi obi awu enu kwan so ya de onua ho be kire no enu kwan so ya de ebe mo obi adwendwe abeto no so enu kwan so ya de ebe mo obi anu aduane abɔ no enu kwan so ya de ebe ma obi akwansidie nnuama bebre ebe ha no ewa dwumam na enu na mranim ni Beatrice Anan eje se enu nti se de mampani na nado suban ya order na de ni se de obu Ghana no enka bia nkondo betunu fu senka Anglican asafo no ana so de atono so ye Kristoni nko nyai na ennuama ne suban ne amamu a obu no enya sa na Kristoni ewose nka obu oman Kristo de yesi e kan so owu a ebiso be kwa heaven na sa no Kristoni a obo brapa o kwa heaven ebisi o wa mo brapa o be kwa bunsam jam enu ye Kristoni a wa mo brapa anani pa bi o mo brapa enti se yenim so tiase se asori a yekọ ene soma yesomo mamu no eye de yesuya kwan ye befa so a ye betumi akọ osoro ahimmamu kwan ye betumi afa so ene obi ebetena fefefe ye be manipa no asomadwo no ye bebua nipa saa numa wani na no oya ma ukọ osoro ahimmamu eno ne ye gidie na anu na mranim ni Beatrice anacha se saa numa wani na nanado eda no ho so Kristoni nanso hwan onye o osi ade o mention in sa fimpinu ni dunso yenhwe de akoduru baabi ana dollar ne nam ene baabi ane dollar ne nam milk sade ne eton ene hwe baabi ane bo ne nam tese bibia aye den ama Ghana setena aye den papa ade nipa behia da ne da na setena mu ama sanuma wani na abo aye den onipa afo kan so atukwan akọ na dwuma nso eno nso ahye ntuade ne bo aye den esanse fango no nini na aban antumi antoto ne ye ama mprempren di atwo bi ompe ne koreka osi oman Ghana mu asetena ye den papa emu aye den ukuta sika kitwa bi ya za ono aduane woni mbu dwa no na ese enuane na condemn to grabu na sika no asa emranim ni Beatrice Anan a oyenkutawde ni baako ema NDC amanyuko no kasa o cheche ni nsemu no se NPP abanya mampani nanado edanimi wo mo ba yenku a wo mo de eto awodro beye maako aduasa na aba wo mo de aba be suwa Ghana fo na enya asem ketua weni na kan bi na ma nei enyoma bo awurihura akosoro a Ghana fo bi etiem no Mami Beatrice Anan di nsem woni na tudwa wa abre ne ma chi dwumadie so Ahenkan FM ye morning show obuoba ofori amanfo tenase onene ye one on one na wo mu di nkomo ene mami kika sansem woni na enti oka susu pense se nka be yanka mampani nanado na futufuo ana wo me etu aman no fo no enka be yanka ode nanado aso na okon bungonyai esanse de oye no enye sa na Kristoni eye enye sa na Kristoni bu oman Kristoni a ubu oman omamu ayeden enkofo ntumi ntondi enkofo nya dwuma nye enkofo da wo mo na tese oshopa na aba omamu osi ebiem ade baako a osusu se akofa sante wahyeweni na ba mampani amemuomu ene se abra mampani befi na memu ase no oba ya ose ode asoafo makomako ohane aduonu nsia 126 ene ebefi na memu na se enom si we die Ghana bakwasemu yanti bido na unkwa de ministers makomako 126 ebebu oman na Ghana no eso ahe Ghana ni nipa he ene wom audi nipa weni na bebu oman ose anu sei wo mo kan mampani nanado wanfi obia bogade shin wanfo obia sem anya asem na ose saa nyoma weni na no saa soafo berebebe emu akatua de be ma omo allowance de be ma omo baabi omo de omo ti beto obetua fu a omo de gu omo kan matwie de obetua saa nyoma weni na no enke betumi asidan ebetumi aye kwan ebetumi ayayaresa bia biye ebetumi aye nyoma bebre na nso aban na mfi
odiko wura asoafo mu menne we mu na kan bi ene nanado na so aye hyehyehyehyehye a na mamuo no so ahyedworo ba obia atiam imprimprin untumi ensei ekro ni sei nanado ba ya na omo hyase 126 ministers ena ye hyase bo omukoko se ye hu bi da 126 ministers sika odi beto Land Cruiser omo petrol omaketua sa sika ni nyina etumi si school adan ene wentie obia afe na ase no ena o se se de miditu musa ase no eno mom na waye nipa papa amemwo ene impuntunyuma no eya na enye heaven nsemo se woma omanfo etna krom na eyete se hela untimi me kan che nse we Kristo ni aban ede emission tax ebai NDC famfo aso da taxes on stamp duty oto asase na we mistake na also ko stamp here aban say wa increases our tax Dr. Baomiaka ne ka say se uti omanmu na o tax nkrofo bebrea ugu enyuma na se momo ba ye na mo say taxes na ewo ho no from Nkrumah time jeje times our taxes ni nyina adoso na momo be yi wo so na momo de more than 30 abeka ho a adenti na se mo ntimi mpo endi mo bohye so se mo bete so a ene mo danka munja no wo ho mpo ma mo mfe bi nka na mo de more than 30 taxes asamba onipa amote so aka say yamranim ni Beatrice anan ena oka no ose ananado na gagasia da beduna nanado afoka kama dware at polish okonya okoso nyame e wa Anglican asafum ma wa dom no mra yanso yasrawo erade sawana komadu no bia mo anuane angwani nje gwani bejepa nanado kotuntum nyame ba no abe mafia ganafo osenya za na som nyame to kani pen agenze ne nyame som no eno ntutu nnama ye na nyam som ni eni ni pantena tetantan sei eno achi emranim ni Beatrice anan asan to aso kan biem se ganafo afia ba ye ba beto no o kani pen ama obi achi asese afia bato no ye nkwaya no we there me muslimini onu se muslimini wo ya mampurusini ase ai wo ya mampurusini ha mo na maka service tafra che no ase ai na metoma no so me afantini ena papa no ogina nso afantini dama nti amuna muka emol na azizi nti abanboto amawan two man ate no ba obempuntunduma ma wala bia so do nti so oyemikrom ni nti o metoma no meto papa onya papa metoma no ozo we die so de aigbenu ayi anwenani madamfo alafia lo nze metoma no ampampa na akotoama no enti se nipa na ogina pretumi so prem na shebje fio so prem ampani akunyo ya se o menen nasom me ye weni nti onu so ye weni nti metoma no osida bi Ghana abaye baba to no enyina saa nyoma no so na mmom ebegina ntotoya ne hyehye ya wode nenam na oka che Ghana for say obi amie nani kawe esansa de ba ko wahu amanyosemu ni say amanyofo no yebeto aba eno mu hwe sika gu Ghana wo be gya sika magu Ghana na sika bomanim na afi wo mo de adadaw saa na omo mutumi no oso mo de tumi ni wi a na mo de ye omo ho omo de ye omo business na omo de hwe omo yerenom e de hwe omo manom e de hwe omo mpranom na omo na afili na wo a ukoye campaign wo a ukoko ntokwa ma no wo a ukoto abama no na wayi wato babi kra enzumfie na ndupe na wasan ba enti maame lawyer Beatrice ananse Ghana for sre yembie ya ni papa na manyofo no wo de ato ntache papa na afia ba ye beto no yenyai oyemikrom ni ntimeto ama no oyembusuani meto ama no mene neso meto ama no ene saa nyoma no yenyai na yenyina nipa ne hyehye so nto aba anya sa de bia wo mbegi tumi e de ayom hu ye na o magyayen afiwe mamo mayenye me ya chimni me ya santini me nkrini ye wo metu ebusua wemu esanse ye to aba ede pre impuntu na MPP for eye bibia ya nhwe ni yi a ebe hayen esanse ye dru bebia ye koto aba na ye jai sika egukrom nti asetumi no ye ton nti omunya tumi a
se omode be pre impuntu nyuma no no omode pre ejapade ama omo ene MPP fo bebre a na omo fi odan ne Eastern region menyu akohwe nkran efi a omo tamesi wo eya na mebisa me ba ha ka na mebisa se na adan na omo besi fie kra omo mbesi wo aha na kro no nso nyefe ene minister na ohwe bola so no sika na ewo ne mpaase ni made wie mu 16 million cedis a year $1 million we humpo say ye na se minister ohwe bola so e wo sa scanner ene no hwe scan so wa afa weni susu nti ye dru bebia amanyosem eye nenso e wo say ye mfampri impuntu no kra emranim ni Beatrice Anan ene obobo fori amanfo kasa e wa no pei Ahenkan FM morning show ya tudin se maache so ena emranim ni Beatrice Anan a oye nkutawdie ba no dani baako ema endi samanyoko no ekasi su pei se endi samanyoko no mani abre epetumi na tumi na wo mo pe no wo mo mepe emfa metena konya so te so ohene a oni hye bia ma ne man nanso apre sika wonti wabeto akonya no te so eno ayekoso ti se nsu a amuna ono nso akokana sama hen aw na oye hen okokana sa hen o cha metenaze me na me ohene krontin ko sori a hen me na me ohene tenaze jase hene kokasa hen jase fa ge ne bremi teze wo mu ya yo mu finna adenti a odiska beto akonya no eno oteso se chenku eno ono a onye mpuntuduma bi ono a onya hwe ena munga munku a ena ocha akonya no so osinye san bi ena endi samanyoku a wo mu babim no wo mu ba be nemum afi we die se Ghana for the 2 minutes wo mu nsa ade o mu ba ya ma Ghana for asomadwe wo mu ebe ma setena ma yede ebe ma adwuma ba krom ebe ma kuafo ani ade na enu na mlanim ni Beatrice Anan kire sei akuafo ne de no ade ba ko mu de ba ene sei wo mu de hihye bi ba wo mu atudin sei the Farmers Service Center ye no eye bia bi a wo mbesisi e wo mansini biam na eno no beboa makuafo anya mfidi akese ade aye adwuma na ama wo mu kua no mo ye no betumi abam na sika bam na nyuma nso abam na asomdwe ane nuane abu Ghana. Good news bi wo ho. Good news na say ye bebie the Farmers Service Center e wo district bia ene Ghana for ekuafo na ene ye manpower farming or the by day laborers and on one in the busia na nipa kra de obetimi adosen nti kueni no kra no ahe no betimi ado in a day ansa no betimi ado 30 acres nti ye di infidie ebegu the Farmer Service Center na ya ma Ghana kuafo atre omo efuonum nti edumre a ewo se on harvest ya na wako Farmer Service Center ho na wako register na waji infidie ni bi depending on nia udua no na o harvest na wotonwa na udisika ase wako rent no na udisika na ko se ne be ya ye de be ya servicing na unia foforo nso ye kue ni nso benye bi saa no ebema ekuedwuma no mebie se ne be ya industries na omonso be run 24 hour no omonso benya nyama ne saa onipa mote so kasa cheche nsemu kika nsemu ni na no oye National Communication Team member Emma National Democratic Congress NDC amanyuku no anopeyi ena odi nsemu ni na tudwo maache so emranim ni lawyer emranim ni Beatrice Anan Ghana adishmama wo onyunubra aka nkase bono emuono yedo egusua butu amanyosemu na NDC amanyuku no akache ene yeda so ewei one mo frank atuni eye orura John Dramani Mahama opanyini yedo oman konko Ghana senensa epen ema no ebu oman no na bibi fesoro bete bayira humanti antimi ama bayira ammo akase opanyini ogusu obu man na ne vie nan mu ena Ghana fo chem so da bi na dwuma no enso onuma ni sa anti ompe ba bi ntenansa na omofatumi no ema na nado danko agufu ado ne Dr. Bawumia ne yenso wo so enhwe na aja ya so MPP abaya hwefie nwatwi enie owura John Dramani Mahama jeremisa chinchina kan wogidie pa se no wo abamu no na wo ye niam pa edebo mai kokoro Ghana na Ghana fo gitumi ni fini se mo de ma osuko kroko amanyoko na nado da kwa gufa ne Dr. Bawumia no owura se da bi nioma aginsemu kura enti se dia ye no me yeda de sa ba wa me
na ofofro ba ye no o ma mani nje kura saa nwum ya na o kire mu si amanfo gu so motu okroma ti Ghana fo o kire so ma fe no sa de eja sukom ede okra no na eno ana owura John Dramani Mahama aye ana no kwasi ade ya enkramofo wono edi ido ada no ye kan se afa sekese a esombo ede ma eye kramoni bia sanse sabre no wo kire se eye aforbo afa hye na eye owura John Dramani Mahama nya akwanya gira simpie ni apaso ane ade hyere mu di nkomo eno na wo kire mu ese wonani ade akire hu se pipi aban no eba ye no na ko bia nimse omo ba ba ye nneoma ye amagane ye ho atimi ayenhia yen nanso wa hwe nneoma mu atrase abonsese a fie ba se nwatwemu nie no wo so man ni gusua na sabsabe mpaduasa chese eseye enu entinu se wan sori waka na wan kan nsem bia fa to Ghana fo trim na Ghana fo hunu se da bi apipi aban no ese wo man na yare te wo saa ye nimre ho so no na chese dua no yazisi ade atia emu ye eye de che kasabebu nyina na so no o chemu se ase de atia kwakoye ne de enim ne ye de hwe ne ye gasa bibiri sa to aso biem bua ne bebu ene ye nchirima ene ye wo bi kapa na woto ne gasa aso chirem se ase wo hwe mpempen dwumadi awodo a MPP abadi agu aporo so a wose wo de buama oman no atimi apem so akona nimu a wose wo sado duana no eye sebi o policy bia MPP fo de dada Ghana fo adwene no mo nam so edi area sebi kafra chesika edi ye omo eye eno ne ye chem so panyu watu eye emire kiresiai wa chese sie no obetre na ohun se dwumadia bi ti se one village one dam no obeso ogbisa MPP fo se ehin fa na bida yei se se dwumadia we kan wonum a ekaneka kuafo atitwa mu atifido enya de se komo betro mo kwabiara eso da na so ne obi atiem se nuane bo atimi enso ayeden wo kire mu se dwumadie ba ko betimi aka se MPP abai ede ba ye eye na so sabi wo mu se da ehu ehu ehihye ne ho akadie no eye planting for food and job no wo se no de ka dwumadie bi a ekayamiani akonwo pa ke betimi aboa planting for food and jobs ndi wo se yare papa na so MPP amanyokuo no wo ma nya o mu hihye no enso eye enu tinyankopon ya adona ne sekatumi a wo behwe no obehye no mu ekna na mo bibiti se one village one dam ne de wonu wo hunu dwumadie no ne ti ne kon ene ne nan se de se bi etie etu oba dwumadie bi atetete saa no wo behwe no ayi ni nyina de afiri ho na timi aboa amanyom akonkan wo se mpempen obi eka obi adi adanse so omanimo ayeden na so abayi watwe na ni kura se sabi panya oyi from abone no onye na agwisi wo tie obi kura mpo esu ni watu anamon sanse ko emu ayede de eke ye hye ye ho aserewa ni anwini ye buo na so ye ye nyoma sheme te se de ya sada so na so ye nim ye ho hwe enu ntino wo huni se aban sabio obo Ghana fo abro enu ntino wo sra de hye no se yakopa ya do December boso me de to so enso Ghana fo ntabri eye oman no mfa hye ne nsa no ne na ndisi ni na pamfo wo medoto nyoma ama Ghana akonanim. This government made many mistakes, and we find ourselves in this crisis again. One, we need to cut down expenditure. This government is not willing to cut expenditure. In crisis, you slash expenditure and increase revenues. All they're doing is increasing revenues, but without reducing expenditure. We're going to eliminate all those wasteful projects, one village, one dam, and all those things that they spend billions on, so that we can use that money in the more productive sectors to make the economy grow again. Like planting for food and jobs, Metasep, when I was there, we had the medium-term agricultural strategic investment plan. All those programs aim at the farmer to increase his production. Enia uti ye eye Franka Tuni edema National Democratic Congress NDC amanyoko no afimpino ne aduonu enan abatuo no ensoso emuo onukro ya no ebrebi atwam no ye Ghana mampanyini Owura John Dramani Mahama na samkro ya namso ama hunya no Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia enso yi Owura John Dramani Mahama no se di okeka nina no obi na kana sam kasa de efo obetumi do ano aya de sisia wakan wie o se hwe o mana te ase se NPP aban ba yeyi na nado
a no nso ye vice president won ba ye won abehia akwanhia bebre akwanhia no so ebi kuku amawodo bebre so na so se sa nyoma ni nnachi Ghana ban atumi atoto Ghana sikasem ye papa ama sade na man bi tetehwe no won de o antete ahwe won tumi gina won na so toto nuama ama bribi mpo Ghana fo tumi ade anyama hoden won damu kwa won bunzuo kwa ama nuane kwa sane ma wani na akoso pen wa abre ne sikasem toto ye ayedin e wa man awodo bebre mu nanso Ghana gina na na so toto nuama entinipa ya de a osa yeyi ayeyi sano ti Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia se owura John Dramani Mahama onyi NPP aban aya onya din na onka de oka ohwe ne kam na onya se omoka na ohwem no ono ohwem ye e na oka de anim nko a edigom mfi. Global events in the past 3 to 4 years have had significant impact on nations and their citizens, and our country Ghana has not been spared. This led to a series of uncomfortable situations for our citizens. Even though we are not where we want to be, that is back to the economic boom we experienced a few years prior to the crisis. The data shows that our economy is on the path of economic recovery. Government on its part has cut down general expenditure significantly. In spite of the global economic situation, government has remained committed to delivering on its mandate. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia mampeni abede chire ne ana mutiye. Onyinu bre akan kase bo kan na se ne nso fama me se ha your number 1 akan radio station Ahenkan 93.3 FM so wo Abefonten tan so ye dem Facebook live YouTube live bo modern mo adwenche no enso emra ebre sefata mu ono ye be kenkan enso e dia ma se dia utintim ya wo de bae pepepe na yegusu a e de ensam no e de esomo na amanyosemu ene ye gina ye free eye NDC fo no ono makache MPP akache na sisi yi ye butuo yi na ubawura mu MPP amanyokoni ma opanyina waka nkitahudie bedwaku amkasa eton MPP amanyokoni ma adehia one more amaimu ya no mo sade be amanyokoni benya animonyam na abatoɔ ebre tituru one so etimi ato abade ama wo mo enu achi opanyini kura be ebre bi atwam na wɔyɛ national nasara coordinator edema MPP amanyoko no owura Alhaji Abubakar Lakulaku Suleiman na wɔde atodwa kyerem sɛ wohwɛ nneɛma sɛdeɛ asibi ekro na Ghana ni bia sɔde a ɛno amani ma yɛ dio Ghana yɛ pa yɛ ni sisi ade ewuo ɛne asika fɛs ne kora yɛ wɔse sansɛm bi no ɔtetetete a obusa ne ho nsɛm bisa bebre sɛ na Ghana fo kora de na yɛ pa ɛde pa ne yɛ pɛ yɛ sɔre ne yɛ de nsa kyerɛkyerɛ nkrɔfo so ɛna yɛ aban na mo amani ma yɛ den ɛna obusa sɛ me Kofi Mensa metia yi me ne wa wutie mi paade ne yeso yɛ de aboa ɛyɛ ɔman konko Ghana ma ɔman na kɔ nanim ye obisa yɛn yɛsɔle yɛ sɛ nioma aboa yɛ den ɛna ɔsɛ nioma ne boa yɛ den a ho am na tum ye ɛnyɛ wo de tɔni na wotum ma nioma no ɛyɛ den aboa yɛ den enti wɔse sɛ nioma aboa yɛ den wɔ mamu ya no ma yɛ fa so bo mba aban yɛnea kasa yɛ mbrɛ mu yɛ ho sɛ yɛ mu binim wɔ no ma sɛbe mpɛdia so mu tirim ɔden papa mu tirim ɔden eche bambo wompo wonimpa sa adie okoton ne be se 2 cities anya hwe kura no de age abode kura no ekwanfangi be se 2 cities 20 pesos oboa da wono wonfanfa so no kura to so kura no na enye be se 1 city ai ade na woton 2 cities no ode kwakwaji 3 cities aba ede be nko oman ni mu dia aye no ko akwaduru hene anti ni patimi ha hanani na ne nyo mode dia aboden ente saa etu ochira mu se wonu de nsusu na adwimo no wohunu se oman bia ebre oman bia sablam no kase oso oman bia wiase afa ne bia befa bia COVID-19 Russia Ukraine government oman bia branya Ghana nko na sabi yesikasam aye bisi basa dabi na mpokra no usa ban ye MPP aban a wonam nim die so etoto nuoma ehwe nim se bibia be kɔ nanim na so nkrofo bi boapa epeso omo ya no omo ye hyehyɛ bia
ebeko ede ati aban hye ne akasa aban no na sebi mpraduasa we ti bonkoso na so ye abu aposo ubegem onu de na adwim ono ohuni se aban ye na fam de aka me ene wo a wotidwam a woton yoma ene wo se so ye wo hye ye eye Yanti mamefo so eka ho bi no man no eyeti. Yes, because people got to the senses. How about we need to afternoon or the ton at the end 20 Ukoka, lawyer fair. I mean, you can't be good market says yeah, over top brother of every 10, overcover your 50, the same brother. And we must say, I buy outside here and I buy to me here. You're no man as some global. You can't blame I buy to my young blame years or so. Look, Tama, Omutu no mamma, the no man conformer, not a bread and a master. Still president and the beard. They say, overcover your bit fight because of the before I won't need. Obviously, I can't just watch it until the fight from 10 to go. Into a look here, look just abandoned to me and started there. You better come ground, attack price list in the system. As she said, and there, look, but there are certain things no man find your policy because and then Obika or no matter snatching and no show you as a fan. I mean, and look at you're not moving and to me and Salah. Na opanyina wotie ne nkan MPP amanyoko no kita odie ni baako na ebia atwam so na ye Nasara coordinator wo mo na ya wo hye sabi yenuanom nkramofu wo wo amanyoko ni mu dwumadie eso Owura Alhaji Abubakar Lakulaku Suleiman na wotie ne nkan no na enu achi no ene ye terms sana akwakoba say ania ni ya boy nwa abro. Oh, I see. Eti sana tie dia Ahenkan kase bo. Aya na yesikan no, yesikan no fanu. Ani mutwa ekire twanti no. Yama ni boni estabo ahima se wonti si kroman. Na woni dwadifo no monkomo se enti eye atrimodin se de Owura Lakulaku kan ya na se eye aban na no no anya ne nyoma eyie. Ena omo kirekire nsemu. Sese de omani mo aye de nyame anim ne nukura nim enema mo aye hye nanso enye yen fortwa eye mra eduru tambia emre ne tumi ye hyehye ena emre bi nso du a enema tumi kofom ti esra mo bayira no kura ukosrem a yetimi tobi o ha 70 million ebi ye 60 emu nkitwa kra na enya ne 40 enti esra mo la bibia bo aye din se ne ntosi nso bo aye din asese ye bo ntos for 20 cities ena mo kwa ye chichi ntu cities ena 10 cities enti bia boy den so say I would be obi afa ne niam eno ye na ne to so ni say in business no to say bia for instance the more na ofa ne more na ye te so e bia me makofa emo 50 bucks na bia dia ma me ba ko 150 cedis so obi kofa one bag ye de be man 55 cedis na 52 which is me ba me na me fa 50 bucks me timi ate so kakra compared to nia but ne ye ton we bi fa ne ma na ye kofa ne mom no ne bo ayedi mpeni fund $1 ekoso yesu ye hu dollar bia eko eti sana ye kofa ne ma omutumu mayen sana yesu ye ba yesu ya ba bet enya ye yipe na ye bitu me andra me kofa ne ma adeche me frey esa je ne ma fofu price na lord mamen o se ntisa asanda nti makache ni se onjai ntomba ye wachi mo de adu asam no mo kan ni nya no kre ye season bia ne tama aduane ba sa bosumi we se na ye koni nyina body o banchi o bayilo ebi ni ho eti ebi na eni ho no okono nya ba akopɛ kora na okuani ni so oni bi wo ho ti ba akopɛ na na ɔti ne lɔle fɛ ni bibia firim bayira ne boa ya dia ne ya kura bayira ne ya tɔn e kan kwa na ya gi ya ho me nya kwam na de ya kura na ke ya kura ya gi ya ho me enti nya ya na ka me tire mo de na bayira na bayefo no mo ye nipa bɔne anya bayefo ne ye nipa bɔne bayira na nkasa no kuani no to na ade afo ba koto aboden to no nso onya ne sabi bia aboden nya bayira nkwa na ne boden amman na nkasa na mu aya style enti nya bayira nkwa na ne boden Adishimama wei eye dwadifo amu achim oda ana wamone yamani boni Esther Boahima etwetwe nkomo amu kire mu sa omode omu ni sa nyo omo pe dwadifo nche sa nyo omo a o bibi o na di adwene pe no so wo hugya so abanisa ana yamani boni ochiame samuel da konsoso ene Ghana fo twetwe nkomo no busa omo se
de owura alhaji lakulaku kani o wose ye ne dwadifo na ebo ya boro mo ne ya adwene ana musumu hu ne se dabi enya saa na tie Ghana ye bibia bi then ye ni wo Ghana ye wo gold ye wo diamond ye wo timber ye wo bibia then ye ni wo Ghana ha wo nti ye wo niama we nyana Ghana ye ho kire ya wan ma ye ho kire aban na ma ye ho kire because uko China menu ka se pemplo Ghana pemplo we wa ha nso uko China pemplo di ya pemplo za timber ya yen be tu traffic Ghana ha de ko ti sa di pemplo no na ye sa timber no won eno moto ti me de mechanic se o man ni de munye den ba ye impenifo na mo man ni mo ayede Penny no to na o kasa no eduma be na wo Ghana ha oro ka che se yesu ba mi ne ye bi tira magane moye de na Ghana de mampe na ye akufu ado she bo se one this one factory because school years school kra no 2012 it has abano district bia factory mu ntino bonya eduma ye na district e wo ho na eduma no e we mama time make na 150 pesos make and no make 10 cedis cement mama time na 30 Ghana cedis and cement e kokodu 1 million nyame adom ne asa e bi ne sem 89 petrol mama time na 14 cedis je bo mama chia 14 cedis ne boden say ene etu no ye nim say ajenkwa na ba ajenkwa mobie oba mobie na Toronto Jack Toronto oba ya ene petrol ye ko ton 80 cedis dum so kra de bobo dum so ya me pese me kan wasam ba me de o ma no emu eden adwuma nim etima pene ne ntran ka se emebu ne wo mu no ana ye timemufo ne ma o ma ne mo eden aba ne wei aye Ghana for enso agenkyere ana wote ye ne nyina ene se MPP amanyoko nkita odie ni baako owura Alhaji Abubakar Lakulaku Suleiman akoka se adwadifo na amman mu ayeden na afi Ghana for bi ne mu yesu ne ye ban ka ho adwadifo kire se omonya hwe Ghana for nso se enye wo moa tisisi a asase ayi osuro ayi na aka nsinsemu no ese yo moa ya wa ya wa esa ban na ya ban na addition si nyomo adwadifo si nyomo a na esa ban na si aban no so ono ankasa omo so kasa kromo omo so accuse aban no se ono Lakulaku no no onka aban no so aban nipa ya aban nipa yo so waka sebo aban nipa obo mu go man no ka ho bi kofi wa ya aban nipa na che yeku aba ya sebo dia ya wa ya aban na se omo anso accuse omo na wo grounds omo yo omo adwuma ene ye de sobo ne bo omo na omo so da bi enye omo ya aban na gusi matrase ya hu asese nioma bia dwene ho a ya omo se oman mana na ebo oman na bro oman mana me this time obi kasa asem na eya na me hu se de menya asem ne mfa o so oman na adenti na wubrem yen wubrem oman na wubrem ase one ye mu bi mpetuotua se oti ase adi enti na mo ye mu bi mpetuo etuo ni tua yes opa fagana had munya opa fa aboaboya ho de beka so no wo ye adwuma sika banfa so oba wo so ntua to obi aka the force beje obi anim se to de enpo de totally out when jump on the force beje your responsibility na no holiday me ko for down main law station bola gu chrome station adwen bola gu onom se ajeje nkrofo to ubusa adetonfo na obi abu afu ene holiday bola gu chrome small ticket so small twa homa so they don't care on bola na gu na passengers ne one more mujis can from chomugu no and your form and ahanum na woka no but on target yes e beji and your ye de beji we na woka no obi beka se senya aban na sisa bola ni begu ho na enye obi aban ni obi akọ contract se nipa no emfefa sa bola ni na ni anyi wa wo sika ni emfantua nipa no so a aban ne na akọ contract no ontua ne ka entonu so ntumi ntua na adwuma foka e na bola naka so hwan ni emblem no wo blemu driver na yeye driver ni nso odehye ublemu na yeye enye ye enti Ghana no se wonni good leadership a wo be blemu oman no yes so wan yes wo kwa akwasi bani kromo no na ye kana ofisi ye ni nkrofo mu kuta Ghana yesu ni bi hwe
abrafo ka so omu say esu ni atia abrafo no omo yare kra omo ya do so atia ni before adeti no be free anoma system no otumi nko you ya de ni yes you see some dem ti bom ti ko just abonten who born you yeah wo nioma bi o ma ya to the extent say kusi wo yes wo din samone na no bosome nso no akatua amra ne atia frim so wo din samone na o wanyi so yancho ya ja untu afa ho adi o sika amra ne atia frim but here be the case Ghana no kwaduma ni bi ni an wanya bi aye galamse ko aye ko no obi se nkrofo anya adwuma ya bie factory ama obi wo mu bi onya bi ya edi na beka nsa adwuma din duo ganse ne ka onum na dia aiden eye unum dia aye ebi fasa bi nubone se de be omo we dia be ye tintan asa no betuma ye adwuma no so na bi se ne pe anya ne pe wanya adwuma bi a wo fi se wanya adwuma din bi wan na wo sogu na no wo mpe but here be the case adwuma ni wo eto nso transia na ne ho te ne onye twabira bia asase na da wei yes one ene be no option bia na ade bia ye nso so a ono hwe sika wo no o ka den obeye eti one way pay betima akodi ati asa agala we no enka nkrofo om ko site om ko chichi om wo honom no we should ask them edi eti na ma okoye okotu for magudie na busa no na won kirekirem abc ni ubo say most of them no omuni adwuma bi aye then ni afine adwuma ma wo mo simple yes simple ye fomu ko tu afiase wo ni ko tu afiase ye ndai na nyes kani bro yes kani bre he me mo madam fu bi wo no o ye electrician o si onya adwuma nye hwe adwuma ma di obemo obefro se bra be adwuma nso a sika di open o de ma wo ebi kura tumi free o se chale mpese me koy galamse o hwe why galamse o koye because onim se ho de adwuma ho no ne option obenya bibia ye kuzi enu nka wo electrician ni galamse eda ho no ma be yidi ehin electrician ni galamse da ho no ma be yidi ehin e form din wo be preso the sofi kwa ko bofo ko hwe omunsam kan manitri mu mpo hwe omunsam manitri na fi se wo factory bi wa no ma sa electrical way bi omuye bi a ene ya employ na okwa ya sa de no enua yi wo mo papa enua yi eno mfa ne sen sa factory on papa enua ya gugugu on patam ye ena nka ni nyina ya adwuma na mabunu nya bi ya hwan na beba ntim so nkotutu asase din we epabremu wo de aso obofom kubokubokumo ya masa galamse ko no de mudidi agoro wo kina de na kwatum onni kwatum wa ye dai wa kum ni ba wa ye dai okopana nu aduane bone nya me kura se betua mka wo so I'm telling you because onya adwuma nye etuano so ya kan say okowie obi ade ne beko ntonso hu ni say ne best way no ti san krofo ya teche omu ni nyina for the galamse no aban pese wo kire say ampa na ni abiso betu ase a ye che wo mu a ye nkwo che wo mu mri bia no kra ne nani bia mri bibia sir provide the job ofa atiwa west ofa masa agin odi adaruma wo bie we ya yes men kroni finfian kase ne yetu galamse no obetu ani yetu ye mining adwuma ni ho opa ko busa say won adwuma do se ne ho apart from galamse na adwuma se se ne ya bie etimi fa ni pa be 1000 moto pragia na moto pragia no kwa galamse ya no mkodi konya skar koto pragia no it means as a galamse kura no adwuma we fa de nya kana ye hu seriousness bia chese epese to galamse ye faili o mine no mo ana mu faili o mine no o mine ba bia nya fi hute o ka de faili I will continue to defend o mine man no we are doing our best but your leadership no mo moyen they don't think about us now say ne Ghana o man Ghana ye won sase won Ghana now koto bayira ye koto bayira ba ko 50 Ghana adena ne yen kusi we nkwa ne bayira ba ko 50 Ghana we na o se yembre mutimemfo emu oni ba bi okofa bayira ni fi tama bayira bondu 50 Ghana no na onkofa ma meton 10 15 adentina de wan kasa bayira fo eden na ma bayira nipa na okofa bayira ba na oton na waton na bodin dentu na oton sa oton na bodin ye musa ena kuafo nduro mo todi gunduro so enuane so ne boebo ana bibi kura ye wo kuaye nko a betimi de amman krofo adwuma bebre kuaye na mo tete wonom so le amse o man ma ye nko a o man ba bia nya hwe chaman woje to no amfa nya de se na wi asa bebre mi se mi ntwia na wo ka se kwase adua yetia so mprenu ha ye nko ga betia na wo utuatua toa problems go on ye mfiu ye koye promise ani etuska bu na nipa ne yare nti no aba
no de ni gie no atua ma wo hwe na wo ye sika peda form sika na wo entina mo tax baby e de no momo na mo ji osika bet na mo ji osika aye wonu me be mo ji momo sika de na mo de aye mo bu nko nta ma ye kura no adane bu ati bidin ye kan ne adane mo tanfo mo joma nka se 3 months bi o be bu akonta hana manti wasuma wo fa wadwen chefa 0533898915 text message and a WhatsApp ya bekin kan amount na kaisha no so information centers bro aduonu mu kwadusia bi ewo bono mantemu asante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu ne be konzem fufuro mu ene se maame ene papa bi a wo ma hyehya ware ya nkomo baba ware wo ma twempena wo ma hu se ba bi aduru de ewo so mo ya mamre ne amane na wo mo ya hye mo bone dodo enti wo ma ya ntoto ya katu na bro na nkomo baba ya yefro hwan ekɔ wiase nipa na ono baba ware no ba na obeware no wakɔ pipe ntoa e de kɔtwa obi no fo ho me ba na ma be wo nkyeremu na nkasa Jubilee Hospital me pa chaw osemi kan chaw say yare be na eteto fabra lab test na peso ye pharmacy wo ho no mo antinenta theater ho afi ultrasound and ECG scan machine eye clinic dental clinic chese diabetes ne ezi emujabro so saa enyoma weni na yade bia no odi ko Jubilee a wo mo hwe edin odwuma ma wo me pa chaw mo Jubilee pharmacy nso eno no 24/7 eye adwuma fitisi ebie store yentu muda Jubilee pharmacy wada Roma achimo dane aboabo kwantempon so amantra frɛ wo mu 0244 575799 0244 575799 oni Jubilee Hospital ending sa so mepatwo dwumakuo bi epe adwumafo ya eno ne ye babes ope professional baba tu ye baba na ope dwuma ya yabemo ba bia ode uti ebeto frɛ 0246 889 320 0246 889 320 now nene nkasa na abusuafo sanso na odi media network said ya wunim se Ahenkan 93.3 FM ya dwere wo ho na nneoma ebeboa ama wasetrem ayemrede ama wo oman no so benya so mfaso na akotukuma so nya so mfaso ho dwumadie na se ho na monko na yetuo no odi media network eno eja asene ye hye na wawoso no hubiem wakwakofa home appliances de aba home appliances no eno eye nneoma ema wanika wankasa ufie si wahu aha na buama efie adwuma so eye mmere na eye kasamfo nyini a friend say TV no eni si ade gi yani aha wani nka no aso asi so ohwe sini bia se ball nso wani gi ho a ye yi bi na wo hwa kama si wahu eno ema wunya asem aha sanso na air conditioner eno eye abonframa nwunwunu fidie no eno so eja yede bi aba eno so boa pa onse ne no ehwo efie so ahu ti no unya air con ni bi de bo odem a na uhyem ma ho ye nwunu kakra fanfan ya so ahu sanso na fridge ni di freezer no eno so odi bi enso aba eno so boa emaja udi kulu o drink ni unsuo kama ja to hwe eye kasamfonyini no na o drink bia na si unchen na obo ne kakra abranti ye guy ababa wasusu ye guy na ne o ma konkan ye wo washing machine wo ho ene ye mfa ye say si ne o ma bebiri mpacho rice cooker ne ceiling fan and standing fan na afin so no heater ne iron ni nyina no ye de bi aba a chese nya asem ketwa na ye de ni nyina ba be hwe eye kotoku asase so enu ye kotoku ahinkru achim odan kwantanum MTT de animu ho ene ya ba be bo yen ye ho adwa chese ye hwa aboa ama ade hye nso anya sa home appliance nyina bi etimi atona boafuo muo na ne omatimi akonkan eye papa nso ede ka ho na nsese ye nie o kire mu se wo mo akonya mo be sign down ho e bia na de kro na ba beto no wa ho boa nson wo nseda eni sika no pono de da ho a de ba beto wo se don't worry wo de kakra ne kura no fabra na fa beto adekro na beto na se na afi no wo ma omre na de aka no tua na kakra na no ma enko eye enkan o frɛ 053950
0514 0539 50 0514 na afei no oni odi media network enso atimi adwetwe nkomo na afei no electricals ne home appliances no wo so nsa atimi akabi amenoma akonkan Ahenkan FM Intertown Football Gala eno eye dwumadi a abusuanfo ya hyehya eba beboam ye hunu nkrofo mo ball bo adom akyede ewo mumu na enu nti osinkrotwo ahodo ewo ye mpatam ya aboabo kan ho odan kan ho asene kan ho manso kan ho akroso kan ho odan kwanta akyease suaduro ewisa abenase ane ye nkura ahodo aka ni nyina ya modni nkura no na ofisi obetumi to na modo abehye dwumadi mu a wotie nkan kwa de a akwanya ho olisa nkrotwo we nya no mommo abuam nante makoma akodu nwotwe a mugidi ese board bo no ye kade a hwaduma kyede di kura won na momfo momehye dwumadi mu na sade be ye no mabekọ nkan enti mubu abuam nante na no wi a team managers no anase coaches no omobeba Ahenkan FM fiduam ya na obepick your forms kama free obi anyo teku obi nyo kapre obi njo dama na emomu no unya kotintimu nsem de gu nkata no so wie na aju hutum sampa wona omnante no maye krado sem besi akan na 300 Ghana cedis na watua na do ho abehye dwumadie no enso so emu efa so yodie ni bi ni Kempon Academy mpanifo be free waba no omudo omani aba bedi dwumadie no enso achi ni nyina ne se omo penkrofo a board po adoma kyede no mumu no o matete won mo na afo mo da ache enso ani so ahunu no omama no abamu ede ama won mo enti se ne so fama me wo ba no ayere ho na wayu yam no abobo ni ye na atimi aboa wo ye beto nka na afi no usi akan wo ne pate na munyina mo bo asna so wahu sanso na Ahenkan FM behwe na board bontade no watimi enso so SSC bia na so a brandi bi so e de ama mo kama trophies so me pa cho ogia de wom bia no eye wo team manager no woni omrante makoma akodu nwotwe no na bebre ye modia ene de mbeye no bia no eye mo asema 0241 512 388 0241 512 388 yenko epoye mantemo na kase wutie ewo Ahenkan FM. What wasum papa no adwenchane fa 0533898915 text message and na WhatsApp ya bekenkan amon me ko achim kwa abuadi number 2 achim kwa abuadi number 2 eye kuro a ewo achimansa mansiri nimu ewo poe mantemu ha na ene se abayo bi a yamane boni ekwapem brother amane a watoma ene se abayo bi efe no atapani wanya mfinhia beye aduonum eko on 20s na atapani wakwa akwaje bema bi anka oba be ware ekowi ase oba na anka okọ ware bema no akopira atapani no se ne kobai enchemu ne se yase bema ne ho kani anane ne nkantimen wo matwempena wo mahunse obabi aduru de ye ware ye wana ya hebia ntwa so ne ware nti wo matwemo aso mo toto nnuama aboabo mo ho a na mom aboabo animu ano na mentem waso bi eba wo mienu ntem ena kofa empapamu ba ya ema aye frank o mo hwehesa mo ba be ye no aware no agigui nti amaso enti koba asa na hye be me na bufuo se oba me no watena me ba be ware o na nei kasakasa kakraba kasakasa ndie no kra ni nyame anim ni yenim eche ya yebe free amane boni ni ebenya ne dia obechirem san dia ena yebebisa no dia kofa kasakasa ne ba die enim enti be ma ne ya san no so se san na ba dia ne emi obenyin me ne be ma enti san dia me kwakwa de masum badwome enti ya san no so ne san dia onkofa oba foforo na onfa ne gigigi nani a ti okofa oba foforo asa oba foforo ne yefe no atapania wanya mfinhia be ye aduonum eko enti yesi oba na nka oba be ware no oti se ne kunu na kofo oba foforo wo ma wade na nka ombe wale ni amaso no wakofo oba foforo enti oba na yesi oke san dia oba akro no obe chiama na yam papa enti otite na obi na kansen so lucky ena okohia atapani ene eho na no pipe nto agraw na atapani no fu show we twa no fu beze
onso onya wo mo mu no fu yan ketenketen bi ana asa anka ni bi dabi atapani no hwe no fu a emodu kakra bi enya bebre but emodu kakra bi na aye de aye nominomi ni bi enti ode utum so de glass ne kan ya na eje show onzo no fu ne bu onma ase wahyehyɛ ene bi nso ono ma wato no bo ena odan ba bi nti de wato no bo dan ba bi no ode ade kana onze entwa ye ba de ahyehyɛ na aye kutu no ode ade kan kitu bi pe ba show enti atapeni de ne sa na te ena mami de glass kan ya na show enti bra Facebook live na bra ba hwɛ ba bi a watwa no fo na watwa no fo no watwa no sa bra Facebook live na bra behwa de na eno nam so ama odi twa abayiwa wie no wanfansi wo osan so e de pentu akro ya boto yo papa no e de wo be ma no mfe se twa weni na ya manebo a ye nsa akan ye be kwa ma so ne ya manebo ni akuapem broda oni ne kofa sasen weni na bai ti de me nsa kan maken kan ye nya na de tie no sa na tie na wachirem baabi asem na kosi ene de kofa weni na bai ti yegusu puso ama no yen sake ama ne boni akuapem broda ye ne be kasa na enjiremo wo bia no odi ama wei esi e wachem kwa abuadi number 2 bra Facebook live obehwa Ahenkan 93.3 FM sadie abaiwa no de pento a yabo no etwa atapani no fo ho adenti a oje ne kunu no ana oje ne bema no ne bema oba be wale no bra Facebook live na bra behwe no fo a yetwa ho adwen yen kan adwenkyere no se yenya ekapin brother ne nakasa okay hey okay waba ekapin brother otimi kan majo pombo de pacha boko na munsu boko mo we de wadaruma boni tewma ye bre no aye be pa ye pesi me bisa wo se ade na kofa mentimo ase ba ye no nti nkomo ba be ware omu gya ware ya nam soma be ma no kofa oba foforo a oba na nko be ware no akopira sa oba foforo no eye dade mentimo ase be na si wo mu ntam no yo menu amedase mentimo ase si wo ma ne se oba ma ne chese oba no emu no onso no nko ba bia onko otifie afi okasakasa na nim rough nti e na eye oba ma no bufu ya wakofa obia foforo akofa sa oyi ne kasi de aba me ba o ansa na obekọ no na ese be ma ne cheso oba ne mbu no na ese one na tena nkomo ba be ware nti de afi no nso mbu no ta na te pepe menu abema na o chere se won atra ye mpra onware ne ye won atena ye mpra na mum oba bem nti obia ne de wa na adwene so obema ndo atwene muten obeware no na obema no chere so obia ne mu nti enya de den obeware nti oberma no aya ahobua da na asebuni si ni nka de che pepe pa akwado ne kwakoma na wofo no aprapra ne sefi wena ma obia fofra wa hu nti nti nkoko prapra no hu ne sefi no hu kura anya de obetumi ne nante na biu ana obia ne ti a obefa obia foforo fi kwagwe no ma 1 ko no ma 2 a obia de da no adi ayedwuma bia etisa no akom ni nkyeremu ayo nti we de minimatiefo ya das papa ni nkyeremu a odi ama nti mami mbusa o oba na ono apipe ntoa e de atwa oba foforo no fo ho ade nti a ne kunu so omu ade nti on ware no nti ho hye ahye no a wakodi obi awu no saa oba no owenfa samede o hye ya polisifo kukumu o akemadu biase minimara se won saka ne din ni mfia nka de tudwa ma yen ne din ya sanka na ne mfene de obenya be aduasa baako aduasa baako na no di ni dwuma nso anya mfi aduonu ko ye aduonu baako one de atapanyi na se de ni kunu jan na okofa ne ne very young or a young girl kra na de nko ba ware no anyi na o se ni kunu ene na wo baako nti oye den a ono na ba ware ni nti so obebu no so mu no ye den obe ware no ena be ma no se asa umume na me na mbe ware ho me se umume ntimi ware ho a wo be pira me mpena sana te pepe menu abema ai asemu adinka oya na adwene se ko wie wo nyina preko na nka won akotua so asama do na se be atumi amamusa anti samede makodi nsenseme wo ya polisi fonsa okay na oba na ye pra no atapani no wo invite isi a
Ipacho samre de doctor eyi na be fie discharge na be fie samre de otua na yare hwe so wo fie. Ntom de ade apache no fu ho. Samre de wona pam fe. Na moment mi si de da obi because mo say hama et open na po abem. Ayeden a o se ayeden a. Hamatiwa na po abem entumi si ni de da obi o. Ahomatia na epo abem tie entumi si ndadam biem. Na se o chema no nufu na ye twa wo no entumi si ne dadam biem. De o kan su de be ne krakọ se de ode pantuo na twa no nufu ho no. Da bi ai ebi waku na mi bu se wo na de na atapeni no nsha tare ana. Se okwa se wa bia no ho anka ja oba be di bi ma na asem wo eto no. Eye mate ye da se papa ni njirimu de ma nya mi hira de be si ache bi na be ma no so wo himfa. Be ma ndo da ya sabia wo ya akmoda. Onno de won mfion. Na mfinti moja akorim ti doctor fun hwese obetuma twi moja na amana na won ntuma twi de na hwese obetuma twi na nanu mo nsie do. Ye mo mpa so be nyankwa ye da se anyumre yi. Yo so da wase. Ai ade chini anti asem foforo ye chi ya ma ne boni akwa pem brother nti adwen no se abayo ye yatwa no fu hu a oda Facebook live bra Facebook live Ahenkan FM ye page na bra behwe de oda Facebook ye yatwa no fu hu ono wo be 20 to 21 years ena oje wempume nka so na eje be ma na akwakofa no esan se oba one ne ti a wawo ne one na wo ba ko no a ono wo be 30 column no 30 years column no omo ba be ware na so be ma ne se oba ni mu no all because she ni trim se on na wonti o ene obe ware no ti be ma ne se san de a me na me be ware wonti me nya ware o enti ka de be chimo de oba na akoma na busuafo e na o te se be ma na kofa abayo yaba e na so san de ne pa so be kokwa de e na me pira o e na waye no fun sa se o se ngo twen ma odi we ne kwa san na okofa wofro ebi honestly minim na kakra untwa kakra na yes adia o be create confusion o de man nko kwa na nka akofa na ba ba kwisi mani bi nso de bre na nya abu atia nti o de artimo ka asema sie no krepan o be bu honum a one ne tena even wo ahyo ne keke so be wane kra na yasem both was starting ye rough wo ahyo ne keke a yasem enje nya won se obi nso de o se one ma wontu ye de abeware minti ofa hu edi nsem hu wisi amanfo adwen che de bebre na aba chawon chaw bat ebre na nya so kwisi anhwa ne ababuri ye o yanko okay ne fancy wa o di message by da se fa che nsi antumi ankan enne ye ansem ni bi wono mu a o connect trasa ya enye ye di sini akona extended drive Branos ni DJ Shabu ati wanchi di hye